Edi Kofi Kakari. Menshia kasebo anamde bremo nde anopai. Sedi nyina anim no nra santehene opinso setu otosumienu etna ase no otna ase ana oni asanteman ana etna ase. Ye nyina anim se nne me bosomene da etosunsia eye santehene opinso setu otosumienu ne birthday. Ohene nyankwada na nanka ohene mfie dioson afidida odi ne sedi nyina anim no afibia one na amampo ohene ana edi nanka afidi anka beye nika pa nanso mpanyita aka kasa bi se oduma kuma wo ekrade a enkon hoi aya na intimenye na amampo ohene ekwa nani ahwedan nti ama santehene ni misi agya koide na ne ra hoye senti ni se mpanyinse me yonko brabo ana wodi ne koi na beye den ana makeka me ho agimani santehene yonko pa ana ba ma owo ede na pakan abesu abefa ne enso de santehene kan ne se bretora na mampo ohene so ohene odi kan a dwum na eden a odim se ono so beba abusia se yisia se ya na ebraso se yedi nkomo esua de na yehwe se de niam na ete se de medical kan nra asantehene eni asanteman ehia na be na kakra ni ohene etu kwan no ye nyina nim se ohene etu kwan a odi asanteman ana se odi nachi eja eye na amampo ohene na odi kumase nso eja eye na bantama hene nanso nanu na amampo na asantehene etu kwan no na bibia si nti odi nachi eja eye asafo hene se de nyina enim no se ohene tu kwan na oba edifie amane ebono nti nra ohene transe ana wotranse se oje efie nsem oje amane nti ohene transe no de esiye enie enra santehene transe e ma nananom ebe ma na kwaba e ma oje nananom so e ka kire nananom se okono de asanteman eja omu enu nti oba se de bi enim no omumfa na santeman ema no ene kumase ofiase efri ha ofre eye asafo boache eye akwamohene na asafo hene ana okajen se na akwam me ko na anu no medi kumase ejao nti makwaba de a ene na fa kumase nsensem ebome ko ye de na asi papam ana se bonim ho ena na asafo hene ede beto santehene anim se you mira okono di kumase ejame odi kumase ejame no behwe kumase so se de ese se de efata e de emawo bibi boni bia sa anhyeda ansi na emmom ade esi ya na eha adwene baako ene se odo ani akire dwom kese ana se central market a baby a efre ho railways no ohene ukoye no ija eto ho ema wonananom a omudi dwa ho omuniema ehye uni ha na adi kumase jame nti no man transo kra bitu anamon eko hwe se de ho ete se be ya oba benya bibi aka e de akire wo nti yekoya omuniema ahye ho aka no yekoma omu da akra ana mehye omuden se mi wuraba me de beto nanim ni ahwe kwan a ye befa so a edum e befa so na kwamfo ana se na asafo hene e de asemu etu santehene anim no ana santehene e da anase ana oka kire ne se sa na te de a se mini ho na sesei ana asia ene monto nsai emfre kumase mpanyimfo amanyofo monfre soviafo na omumehwe bia ho se be ya yebetumi asisi ho
Ase bibi foforo biara si a dumgyafo anya kwan akɔ hɔ na ankɔyɛ te sɛ deɛ ɛteɛ anaasɛ ɛsiiɛ no bi. Nti monto nsa mfrɛ wɔ mu na monka nkyerɛ wɔ mu sɛ me Santahene deɛ mesie ne mese ɛnam deɛ asie no ɛnam sɛ ne kwan ne hɔ nti ana ebia maa saa ɔyɛni no ɛyɛ kɛseɛ. Ɛno nti yɛbɛhwɛ ne akyekyere hɔ. Boni bɛka sɛ yɛbɛyɛ hɔnom te sɛ modern anaa yɛbɛyɛ hɔnom modern market na abɛka Kumasi Central Market ho. Santahene kaa saa kyerɛ asafo wieɛ no ana ɔhyɛɛ no sɛ ɔnto nsa mfrɛ KMfoɔ na mpanyinfoɔ a wɔka bi ɛwɔ mu ɔno Santahene da nkyɛn a wɔka bi ɛwɔ mu no wɔmmra ne nyinaa yɛmfa yɛn nsa nhyia na yɛnhwɛ na yɛnsi saa edwa no a ne nananom te hɔnom na wɔbɛnya bibi edi ɛwɔ hɔ no. Owieɛ ana Santahene ɛkaa sɛ Kumasifoɔ de wɔn amanneɛ abɛbɔ no a ɔretu kwan no ɔde Asanteman agya n'amampɔnhene. Nti n'amampɔnhene ɛmfa Asanteman ho amannebɔ mmɛbɔ no. Aha deɛ abusuafoɔ na ani ataa kɔkɔɔ wa. Na ɛyɛ adeɛ a na ɛna fam koraa. Ɛhɔ ana Asanteman nifa fekuo ɛsɔree a n'amampɔnhemaa n'adansehema ne mpanyinfoɔ ebinom a wɔka ho ɛbɛgyina Asantehene anim. Wɔn ama ne bɔ tiatia ne sɛ yiw ɛyɛ ampa. Yɛwura ɛretu kwan no ɔde Asanteman agya nwusia agya ɛyɛ n'amampɔnhene. Dasebrɛ Oseibo nso ɔtɔ so mmienu. Ɔno ana ɔde Kumasi ɔde Asanteman agya no. Ɛbɛka nna mmienu pɛ ama Santahene asan ba n'akyi anaasɛ wɔn tee sɛ ofi aburokyire ɛreba no. Wɔn anka bi anhyɛ mu, wɔn ante kukurume, wɔn ante gyaame. Deɛ tee ya ne sɛ akorabɔ apa ama n'amampɔnhene wakra nananom ɛkɔ akuraa. Nti sɛ na Santahene bae na ɔrebisa sɛ ne dehyeɛ nwusia agya ɛwɔ hene a deɛ wɔn ka akyerɛ no ne sɛ ɔrekɔ no ɔde Asanteman agya no. N'amampɔnhene yɛ biribiara sɛ nka yɛwura bɛba abɛto no agye Asanteman. Nanso mpanyin sɛ owuo kura adeɛ a nkwa ntumi nye. Baama owuo kontonkurowi ɛde n'ampakan abɛsi hɔ afa n'amampɔnhene ɛde ne kɔnseɛ do. Nti Santahene bisa a na sa ɛteɛ no no. Asɛm no bɛyɛ awerɛho, edwom bɛtaa din, akyeame ani yɛ kɔkɔɔ. Ɛhɔ ɛna bɛrima Santahene wɔte kuruwɛ ne krawerɛ so. Ɔdi ne mmɛnsɛm. Ɛhɔ ana ɔhyɛɛ n'amampɔnhemaa sɛ ɛyɛ nnradwoɔ no ne na a wɔtwe soɔ ɛyɛ May bosome ne da a ɛtɔ so 12. Nananom nkɔtena ase na yɛnni na wɔtwe da. Ne sɛnti ne sɛ afei yɛde abɛto n'anim na yɛmpɛ ɔhene krabrɛ no ɛte sɛ anaasɛ ɛkyerɛ sɛ ɔda so di adeɛ. Ɛno nti wɔn nkɔpɛ na wɔn nkɔpɛ da a ɛyɛ dwoada no a ɔhene aka no. Mpo ankasa ɔhyɛɛ Santahene hyɛɛ sɛ dwoada wei a ɛwɔ yɛn anim yi ɛyɛ 12 May. Bosome nnum yɛ wɔ mu ne da ɛtɔ so 12. Na n'amampɔnhemaa ne n'atrankonnwa ne Mampɔn Traditional Council ne ne mpanyinfoɔ nyinaa wɔn tena ase na wɔn ni na wɔtwe da. Santahene toa so ɛka biem sɛ ɔmpɛ sɛ ɔno ara ne yɔnko a ɔyɛ ne second in command anaasɛ nwusia agya ɔbɛhyɛ asukɔkye adaka mu akyɛ ɛyɛ fridge mu akyɛ. Ɛno nti na ɔtwe mmiɛnsa soɔ na ɛkeka kɔ na ɛda 40. N'amampɔnhemaa ne ne mpanyinfoɔ wɔn nkeka nneɛma mmom, wɔn nka wɔn ti mpam ho na ɔno ara Santahene no ɔntutu anammɔn mmra Mampɔn mmeyi ne dehyeɛ no na ɔnsie no na ɔnyɛ no yie. Na da deɛ ɔwɔtwe soɔ ɛyɛ the 80th day anaasɛ the 80 days n'amampɔnhemaa ɛmfa nhyɛ n'adwene mu sɛ ɔbɛma no mampɔnhene. Ɛno ɛne asɛm a Santahene kaa ne nnura ɛde kyerɛ ɛyɛ Mampɔn konwatenafoɔ ɛne n'amampɔnhemaa. Santahene kaa saa asɛm no wie ya ana otu apɔ. Efisɛ na ɛda mu asi.
Ebusua meden edi Kofi Kakari enne yehia e the Kingdom of Asante so a na yesua de nenne ye ka mampon asem. Dase bo se bo so otoso mienu eye mampon hene anase mampon man hene. Na enne yehia yi ohne twene nya hwedan na yenhwe niema bi na yensua de. Dase bre osebunsu a otoso mienu edi ade sana abosominum ewo mfim apem ahankono aduokono ensia August 1996 ana odi ade free hɔ a ebepem mfimpim mienu ene aduonunum 2025 April ena ohene edidi ade edi se yebubu na no a ohene edi ade mfie aduonu enkono ene akire bosome enwotwe eno ana ohene edidi mampon manso a kopim se na no ba mo wuo edi na pakan abesi hɔ abefa no na yenhwe mampon abakosem bi na se bonsu a otoso mienu a ye mampon hene na anu ye wakra sante hene ekɔ nsiedu yi ono ene mampon hene a otoso mienu a sebi mpraduasa wodi ade a wawu anase wakra nananum konsiedu ewo mampon akonwa so de odi kan dase bre osebonsu a odi kan ono odi ade ofrim ebra na ote akonwa so ana dase bre osebonsu a otoso mienu ono so di ade ofrim ebra na ote akonwa so na yenhwe dase bre osebonsu odi kan efrimu no se ebubu na de besi dase bre osebonsu otoso mienu a ono so afrimu na anu ya na ye mfie aduokono 90 years entem enie mamponfo anase mampon achankonwa tenka mensu anka meka se omu eye no nonsense sabi mpraduasa omu ubedi ade na oye bia ene omu ekra emfa anase omu ni enye ho a omu ntwentwen niema ase kra na omatu empo ohina wodi ade ache ewo mampon adwa so se yidase bo se bonsu otoso mienu a wodi ade mfie aduonu enkono a de wodi ade ache pa ye mfie nso 7 years na wa ya ade na wodi ade ache mfie nso mamponfo ebetu sisi a empo se wasem ode se wasem nyede ade be yewo mu se omu mpa mfie nso achi yebetu den so asedan Nyankopon ene nananom se omuta dase be se bonsu otoso mienu achi ma ne di ade mfie aduonu nkono ene akire bosome enwotwe eche se na bonsu otoso mienu ya na dase be se bonsu otoso mienu na hini efe na otenanim na opene manfo asem na ne manfo pene asem ahini ni se udi ade na wohwe ama o manfo ani aka ne aka se wo hene da bia sante hene ta kan asem bi ose ono sante hene obeda fom amotitia no so na wo sori a waba abesom no nti se wo hwe se de mampon hene di ade mfie aduonu enkono ebeto sabre a ekire se ono nso na ne manfo epena asem na ebusua enikasem ene se yenhwe nipa kro anase nipa bibra omude akonwa ewo mampon anase ebusua ben ebusua edi ade ewo mampon eyibretufo na mo mfahye wadwum se enye bretu ni bia ana etimi di ade ewo mampon bretu ebusua na edi ade ewo mampon no omuye maako enum yewo bretu botase yewo redu bretu ebusua omu toso mienu yewo babru bretu yewo kodiem bretu ebusua ana yewo tenafo menim se tena de meka tena bretu babru bretu redu bretu ene dase bran kasa sisi wonya ne ba bi ko na ebusua eye botasefo anase bretu botasefo ebusua ene kwasem ene se bretu ebusua ya omudi ade
kane nanka na ye bretuo butase anaasɛ bretuo butase ɔne no ɔfaase ana edi ade ka meka kane efisɛ sisi a bretu hene anaasɛ na mampɔn hene afrim nti abɛka na agya kuma di fie ɔno nko ana sisi a wɔyɛ butase ni a waka asisi ɔwɔ hɔ ɛnyɛ sɛ meka sɛ ɔno nko a sɛ abusua no mu nyinaa no ɔno nko a ne nipa a waka na emum ɔno ne bretu ni a ɔwɔ abusua no mu sisi a ɔno ana ɛyɛ ɔhema ɛwɔ mampɔn na sɛdeɛ nyinaa yɛnim no n'agya kuma di fie ɔyɛ butase ni ana na bonsu na asɛ bonsu a ɔtɔ so mmienu ɔno nso yɛ butase ni sɛdeɛ santehena hyɛ sɛ mfi nna aduɔwɔtwe yɛmma no de hyia a obedi mampɔn adwa no abusua nnum yi anya bɛhwehwɛ mu na yɛyi nipa afrim ama wɔn aba abɛdi adeɛ ɛyɛ butasefoɔ Redu bretu abusua Babrufoɔ kɔdeɛ kurom bretuo abusua ɛna tena bretuo abusua wɔn mu ana sisi ade na agya kuma di fie ɛkɔtena ase ama wɔn de wɔn dwa ato abrɛ no na wahwɛ mu na wɔyi nipa a ɔsɛ ɛfata ɛna abɛkyerɛ santehene na santehene gye to mu a ɔban asi bibi ɛde akyerɛ no abusua maka akyerɛ mo sɛ the kingdom of Asante nneɛma ɛkɔ so wɔ manhyia ɛno ana da biara mede ɛbrɛ mo ɛnɛ manhyia kase a mede ɛbrɛ mo ɛyɛ nnura de siiɛ ɛne abakɔsɛm kakra a ɛfa mampɔn ho mampɔn bretuo abusua no ho ana mede abrɛ mo yi mede ɛde Kofi Kakare abusua mede mo esi ase ɛyɛ Awurade pa bi fufuo bi asi a yɛbɛsa na ahyia na yɛde ho nkɔmmɔ makramo